nna dia afu ma ba mi ka se medo amboa me no da me ka se medo anamboa na sa Ghana adwuma fo power Ghana ye kua adwuma tantan wo Ghana ye kua adwuma mo sori a mpanimfo sori a na mo mfa mo ho nhye kua adwuma kua adwuma mfa so aba mfa so wo kua adwuma so mo last year cashew bo na metiti na no pay sori ya metene de because nne 15th ye we ni omo de cashew bo beba na de meti na no pay de sa na tie de a abane no me bisa say cashew bo no eye ho ani twabo no eye wo abane no twa na say ye nipa bi ni twa sa cashew bo no Abusuafo emamakwa aba ebe Edumasa TV so na December bosumu ni mu de to so du ewa afimpi no ne adwunu nu ma fi twem no na Tree Crop Development Authority for edbeto dwase akuafo ye edoka shiu no bag baako omo de ko 12 Ghana cedis omo pigem ne santi enen konyosie yi me ne na mankwa akodom ababio semfi Edumasa hene wodoka shiu yi eni ni ekese de enya sempeto akra ebidi kan na di nkomo kakra fafuo yi ho na yete asim se increment yi abaso yi se no musi eje no eye yemfa bi nka ho ana ye nte so enti ka me ho na enhwehwe nkomo kakra na yemedu borum e wo kashi mu nana nwakwa aba ya medie medase so na obre medase nana wadaroma kashi adwuma koko pa na yetati dedi kan se na kashi adwuma na siko. Okay. Kashi adwuma no ayadwuma ediniye. Ayadwuma ediniye. Okay. Ese ansana onye kashu makashu umra no na wadokwa chiri pa. Se dronsu na oba na watododo pa. Ese kashu ne measurement here 40 by 40 square. 40 feet beyond the AC. Oh. Nti da bena emuchi. Na be pa na be kakran sa sebio asi betu ntina wabre pa na okasa emu no se cashew ebuo no ye 12 cedis per bag na 12 cedis per kilo ana se per bag Kilo no afa na matiasi and the account yes oh David Wadaroma de na makoko wodin sin cashew ususu se dintia de ema koko wodin kakrame anso me koko kweni pa aya obi onimi bia wo efons kokobene ne semfi bia ne Edumasa mam bia dum se nana koko esese no obi a wo ha mini koko kura wo ahakura na mo koko obro 100 acres aya ewo Edumasa mam ha aya meka se aya fisi nyame adomati koko pa na de ma koko ewodin enyina ne se koko no aban ti nani eto ne ye na afi nso no wate board wate board aya board no so ehwe eka koko no ho asempa so koko na sene eso koko na sene ema koko scholarship nso ewo but omo de man penimfo na omo wosoro ho no na kuafo na omo nsanso hyi omo ne omo ti omo nyabi omo de yenya bi me kura me se fata se menya bi e de mamema enso menya bi bi se me ameka se 2018 be kwai municipal best farmer ene me ameti ya ameka se enso menya bi koko bodo hwi no nana ohwe koko boda omo se do musi eyo omo nyema de fa eno omo tun omo de aba fo omo nnuro ni ade modi ene the Tree Crops Development Authority wanted that mekura no minti no masumuda na se sa Tree Crops Development Authority wo ho de a ene omo nyino mo ho no omo keka mo ho se de koko board for no ekeka omo ho no nana omo wo ho what is ku bi wo ho sa na se wontie kra da mate se ku bi wo ho nanso na menim omodin kopme na woni me den ekan nti madam ma moti a ya na hina modeko oh yetia normally no yetia won se wo fu ma na obi su ski no ade aba and dudu na
what's a son or Kalino Chauka. Oh, okay. Son Ecoso, events and baby almost 30 cashew beer. There's a bimukra nimbo a wabontin. Debbie. This a cocoa board that will be a new cocoa senate. Cocoa, senate, a be a ton, a say 1 bag, a say kilo, and the cocoa kilo, a 58 cedis per kilo. Okay. So, no bag, any be unya bag, and maybe 3,625. Wow. Untina, Now, no, price 12 Ghana cedis per kilo. What do you say? Oh, the name at the Madistra dear, Person Madistra Ban say, Unrakua formable. A Greek minister, Unrakua formable. Is a adding pa Emma Equaform. Titiru, a bonofort, yena, yen for no open memono, add in my. Papa said, what the fool was a the Venice saying, cashew na a 12 cities. And the 12 cities, Sakolakura, a school kurana, and Yanashi, cocoa, a 58 cities per kilo. 58 cities per kilo. Share film different, but don't think for cocoa and koto a Venice saying cashew. Cocoa kurano bag and a cry 64.5. Near Kalino kilo. But a cashew dear. Now you know my and on your hand number no piano any the times more. Yeah. Then you know, yes, see. A cashew 100 kilo per 1 bag. So, I don't know, sir, a queen, ya tin say, almost a cashew no sooner. Almost, oh. Cocoa created on 64.5 and ABA cashew and Kobe say 80 and now 70 per bag. Oh, Susan, you do any Tiana. When I can cashew need anything. Cashew do anything. Adding. Now make us say, we have 40 feet. But don't was fear as an cashew started 4 years. As an abba. Emma Bumo. Getting when you Ubokono of a back was here, yes, and the cashew number and transino, nay 12 years. Now I've not to say, what's it, 12 years, dear broken. Now I've almost said there was Sapa. And no other more cocoa and cashew na Diana in what my yapa. Oh, Nina, ya, Coco say, Obobo, would be boom, Ubetu, Obata. But cashew dear, a doom may be a, was a sigh out of tea, now they call. Now, scarcely from one eye, Kelly. So, what a difference a woman. Now, and what you man not do, dear? I don't about the cocoa, say, I never done the Venice cashew as it. Nana, you share a moment you create no. Do don't know any war. Cocoa pa. Cashew no. A cow one, only is going to me. Sinna, my dear can't say, Nina, you man a pet. Because I don't about no, and none about the Venice cashew no, and the cocoa no, as it. Na, I dare back on me who say, Cocoa no bantam, na a gun and any dasso, any Venice cocoa. If you say, a beer cocoa, na we may be a na a coso, Nansena assassin kakra. What a Minocan as Nansena assassin kakra. Na cashew dear, cashew no, and I'm just as a cashew no between poa. Na any pa, or more dano, or more Yamana Yakono, or more Yamana Yakono. So, since you took cashew 12 cities per kilo, a bed emanating a collabi so to me and what didn't say. There be me a panko peck as I say, mammy. Namin continence in Cotobe say 10 to 12 years. And sana cashew not me about. I'm a Miss Madame. And what am I? Oh, do you cry back now? Netokrano.
enye And apart from pricing, no, more support be a munya be a modi fair to be a by more big a crash of fun. obia me obia reader and this koko a sebiu eduru afi abane ti ma eduru ediko so on dey bi ni ho wa na beto oduru wa na obi bibia nti nam sanji no bebre enim kashi no ho adwuma omo yam se kashi di ngu so unko no na fra was na bego so any 3 days 4 days na kashi no nyina ahye agrikifo no nti mechirichiri yemu ye emi ehu se kashi no enya fra was a ense oguso nti sa emo no benum emunsu endesa Amuntia. Na ohwe sɛdeɛ musi ɛyɛ mo dwumadie de fa no a kokofo no anom ta wo kukukukuku cashew no wonyini sɛ bi ni hyɛda ni hɔ so ntina ayɛ saa no so kokofo nkɔ mo bom siku no a wonto na mo kɔ aban na assembly no hɔ no ana yɛ boa wo oh ekue ne die koko yɛ cooperative ana me kyerɛ sɛ board no na ho wɔden ɛna ma saa adwuma no yɛ den etumpɔn ɛyɛ fɛn sɛ cashew board yi kura ne na kura wosi ne din sɛ tidie tree crops so come into that okay come into that nti sɛ ɛkyɛ deɛ ekuefo no mbra bɔnten ɛmɛkeka wɔn ho yie ɛnam akuafoɔ no so adwegfoɔ no nso yɛmfa bi nti wɔn ti no wɔn kyerɛkyerɛ ɛkwan a ɛbɛfa so a cashew no yɛbɛbɔ ho ban so because cashew no angu so a ɛnso flowers no nyinaa bɛhye okay so aban ma kokofoɔ no koko board na yɛ ama aban ɛboa wɔn ɛma wɔn nya nnuro di gu so fertilizer di gu aseɛ na yɛn nso yɛkuafoɔ no ɛdeɛ na wɔn kasa ɛdeɛ ma cashew akuafoɔ ɔmɔmɔbɔ so ɔmɔmɔbɔ sɛ cashew no firi hɔ sisi ya na biribiara ne hɔ biem nti akuafoɔ no wɔn mmara bɔntententen na wɔn kanya wɔn ho nde saa adeɛ a sɛ mpanimfoɔ na wɔn yɛ cashew no nyinaa firi mu a nkwadaa no ɛnyɛ wɔn akɔ na wɔn nsa nkɔdua cashew bio ana ona na meti ha yi sɛ na mesi pɛ no ba yi bi adua a wobɛhwɛ me nkura sɛ me nkɔyɛ cashew ana oh sɛ cashew na yɛyɛ no yɛma yɛda akye me deɛ ne mubuta yɛ a mede dua cashew ne kokoo no de sɛ obiara wofiri 70 to 80 no na wayɛ mmerɛ wonim deɛ ɛyɛ asa nti sɛ woda dɛm mo koraa na sɛ ɛduru sɛ kokoo no so a yɛbɛnya bi kakra ade aberɛ ama wade atɔ duro so ɛna ɛsan aboa Ghana nso saa nti sɛ ka naban ɛde ɛboa yɛ nti me gyina wasɛm yi so a sɛ babu na megye ayɛ ma adeɛ sisi adeɛ anhyɛ da mmoa saa sɛdeɛ ne adwuma yɛ no titiɛ no ɛte na adwuma yɛ deɛ ɛyɛ ntoboaseɛ because ɛbɛbu na wasi soɔ wopɛ kaa dɛm wopɛ ɛdan kamakama atenam anaa wada meka no ase na adwuma no a woyɛ no wobɛdua mfie 5 mfie 9 ansa no wafa maako wontumi ntwɛn agye yɛ ne a yɛmfie ɛkɔ yɛ anim no ɛna yɛtumi yɛ saa adwuma no but ɛyɛ sɛ woyɛ aban adwuma koraa no a woda akyenti no ɛnyɛ ma sɛ wopɛ kɔ adwuma ɛde si w'ani so okay na wadaro ma cashew no within a year no tumi tena sɛ baako na mmienu a oh ɛnti sɛ koko a yɛte na ɛwɔ mu a yɛte bibla na yɛsa akɔte akyerɛ deɛ no cashew no ɛbom no sɛ ɛba a sɛ yɛ 4 months na ɛbɛdi a 4 months ɛdi wie a ɛkɔ asa sɛ wode anso yie de afe no wahyɛ koraa ɛnti sɛ boɔ no nya a bani no na ɔwɔ berɛ nokwasɛ nana yɛhwɛ a na sɛ faransa aban se ka fo adwen ka price a wosusu sɛ nkɛ bɛboa a ɛne deɛ aban mmra ne ma kwan saa medeɛ made sɛ deɛ a mede sɛn sɛ ɛboɔ no a aban de ama
onye bibi mfa ho onye bibi mfa ho na encourage akuafo no na yen so yenyiri ye ho na yen fanye na mwa Ghana ban okay ibibia yo mu success and failure oba mu no de na obaka sama wani ji ho still na enko yi kra na still na ogusu ye oh me de me ba mu no ade a mani age wo kashifu no se intervals na ye pen sen ye ne 40/40 no mitimi edua bibi FM boardie banchi eburo beans boardie ense no eno kwa timi bua no ma opesi kura no etimi protect epense cashew no ha anti me de eno bua me ma menya bibi kakra efiri mu de do ifa ba dey ana de tonru e de do efu no asi oh okay but the bu on so a onye ne se agric method no obedua ade abobọ ho bebrebe ne ugutwam eba sa na ontimi nyam odwuma so e dey enkwa chiri ontimi nyam odwuma e dey enkwa chiri fi se so die ofan se 40/40 na agric method na obebre obodo ho sa mfie num ansa na astati ade maako e dey amano nti won tena se ahun se maasesa paa no na okum fie du mienu so ayade a ehadwen na se wodi so eni so se wo ya on penne na wo pechina so dia nyame so beboa ama bibia so ay kama na how kakra wo ho no ye di ka boso di how kakra challenge ke sie pa ya na cashew no ya odadwe kakra pa ide oh cashew no baby a yedua cashew no me dadwe kese pa ne se opebi sisi ya na me yam hyehyɛ me pa ema cashew akuafo fiche je bit me feel baby kura ba ba hye ye fa no sen afuo ni nyina ebi ana nipa no so oni akura bubo ye fa no sen afuo mu ho na obu won so anafuo no kura on no ho because cashew no enye dise so nko ade a odo hu wa na hu ebeso so agric for no cheche ya kwampa no se omu no ho odo hu atam se egusu tam se yesi dia ka ye befa cashew pa nti how de e wo ho pa so how kesi enso ne price ya ye de to ye to cashew no enkoye yesra ba odie waba anso yesre no agric minister yesre no nse kwi ebesha agric minister ase ana mebo na agric ase yesre no se onu mu nhia na omro nti ama sisi udru ebunuma mu omo cashew nyina no egude mu mutimi mfama bontin because ebisi enye no ano no ebisi yeboa senye se ne mabetena wanimu a wo kan akire mi a kamikwa price no kwa no nti sanitary dia publication no emma bontin na obi ehu se sei ne ku no so nkeka wo ho ne ehu se ku no wo ho so sanity ana yedi enko odwetwe nyina ba wie no tu onomofo ene woni wo kue ni mu o mpeso mu bam tu mu nyina afu me de ade kakra mehu no kue mu no se me ye hene metimat na ho ka se menya dwuma nanso menya ne sa me kue no ewu mitum me nananem papa ane me ma me no nyina ye akuafo nti me yim hu firi mu a nyi yi me hu firi mu anyi nemum sekuya no ebe ya kona aban ena mesre no se yewo efensen enoma bebrebe ya eye akuafo na de ba si moti nkran ya moti abankasi mu ne moti office si ya no boode enua banchi enua buru enua binsa ene mu a ebe na wo so nya biedi
Nti akuafo de ɔman no yɛn kwa kɛseɛ no efiri yɛn kwasɛm nanso yɛyɛ bibi na sɛ ba a ayɛ ne tɔ no ɛha nti sɛ aban ne agric minister ɔmo yɛ bibi ama na yɛ akuafo no akɔ no deɛ a wode sika nhyɛ akwadaa nsɛm wɔbɛkɔ sɛ ɔbɛnya biribi afiri bɛnya biribi afiri mu kɔpem sɛ sɛ ɔhwɛ wo papa ne mfie nyinaa wɔde akura ase kan nanso ɔba ntumi nsi pie baako a ebu na bɛm na obi nso kɔdi amayɔsɛm akyi mfie mmienu mfie nan na ɔda kaa mu no efi a wasi a ɛno nso ɛha adwen onye kuya ne da ɔbɛpere sɛ ɔbɛduru hɔ bi nti sɛ yɛanhwɛ ne yi a ɛbɛduru mmerɛ bi no nananom a ɔmo yɛ kuya ne nyinaa ɔmo firi mu na ɔmo kɔ a yɛnyɛ nsianaa mu ebi sɛ yɛnyɛ ma ne nya kɔnɔ so titiru ɛne cashew aya abruma mu hɔ no nsase wɔ hɔ a wɔn bɛtuma de yɛ cashew akɛseɛ paa nanso hwan ɛna ɛboa yɛn na nasa bɔ no hɔ ɔmo yɛ cashew paa cashew no ɛde ɛwɔ na yɛyɛ paa because cashew no yɛyɛ no baabi a asɛ ɛwɔ no yɛayɛ srɛ bi saa ɛne aboom kɔmitaate sɛ cashew no hɔ paa hɔ na ɛwɔ so ofiri sampa mu kɔ nyinaa bɔntuku mu ɛban nyinaa ɛkɔsiri mu nyinaa ɛyɛ cashewfoɔ ɛhyɛ dɛ mpensuo saa ɛyɛ dɛ mpensuo so ɛyɛ dɛ mpensuo nti ɛbɛyɛ dan ɛna wɔmatumi anya ahoɔden anaa wɔdɛm nti aban no wɔma n'anim la cashew no ho na de korɔ paa yɛde cashew no yɛ no fɛnsɛ board no mmara mɛkyerɛkyerɛ mu sɛ cashew no yɛdie wei na nkɔla gye yɛn sɛ koko sɛ obɛgye koko kɔ anyɛ kɔ abɛnya mila no na cashew no nso ɛdeɛ dɛ ka bɛbu sɛ cashew no yɛ party that free that's right ɛno ne indiafoɔ no wabatɔ no mde kɔ board no ntimi ma abɔnten ɛmɛkyerɛkyerɛ mu adeɛ wei ni adeɛ wei ne ɛde yɛ sɛ so kɔ ne bɛbrɛ hɔ yi so yɛ cashew ɛna mɛkyerɛ wo no wɔtɛ mɛkana dem sɛ board no ɔmo nkeka ɔmo ho sɛ aban ɛhwɛ sɛ ɔmo ntimi nyɛ ne yɛ a agric minister ɔnhwɛ no ngu board no na ɔmfɔ foforɔ ne yɛhu ɔmo a ɛbɛtumi akasa ade ama yɛfɛ no sɛn akuafoɔ no publicity no wɔ fam ɛwɔ fam dede bɔ no wɔ fam dede abusuafoɔ yɛ sɛ akuafoɔ ankɔ a ɔman ni buada na nama nkɔ akɔdɔm aba bi ɔtɔ so mmienu ɛyɛ sɛmfie adumasa ɔyɛ kuani na cashew a aduaba baako a ɔdua paa nti n'ano mehu sɛ wɔkɔ ti bebrebe a ne nkwala egu afuo ne mu no anam sɛ ne wɔmmra na yɛmɛdi nkɔmmɔ kakra ɛmfa ɛho sɛ sɛ cashew no yɛntaa nte sɛ obi dɔ bi na ɔno n'ani abere ho dɔ cashew no ɛno ho nkɔmmɔ na ɔde abere yɛn no na wasɛ mpanyinfoɔ sɛ prize no ɔbɛsrɛ sɛ ɔmo nye ho biribi na afei soso sɛdeɛ yɛayama kokoo ayɛ akɔnɔ na obiara ɛyɛ bi no ɛno nso ntumi nyɛ akɔnɔ na kyerɛ sɛ kra yɛ kra kɔ no sɛbi ɛne ɛwɔ ha no so no ɛnya so mfasoɔ na biribi atumi akɔ yie san sɛ Ghana no yɛn nyinaa yɛsom bia ɛna ɛtumi ɛbɔ nana yɛda ase paa na obrɛ Nyankopɔn nhyira abusuafoɔ ha ɛna yɛde mu esi aha yɛ Dumasa TV wɔ wadwenkyerɛ bi so a na wɔde ato hɔnom na wɔsoso akyerɛ ɛde afa ho ma obuo ne ne di mmerɛm medin de ate sɛ mhene kuroku yɛma mu nyinaa mo ɛne hwɛ a ɛnyɛ ado yakra mo